Asantemanso TV. Yes, so Mosompa. Brigadier General Michael Abaha. Nima meni Nana was on prayo. Nima me preocupano no. So you need to be main cabby. Menya mane. And I am a Pia. I'm a Commander 3 p.m. Lieutenant Colonel Apo. And Mamma Mamutu to me. I would have him. Do before complain. Commander's name. Abraham, Madam Ebru. Achiame Mwakwaba. Me announcement. So we are in an awesome Santa May. We are Brempo. We are Dikura. Can I say? Ansana open source to your Macassi. Nessia name Wodruha. Anessa Santa Inasia name Mutanasia. To me come amateur. I just often feature Cotanase. No channel some for my attack for some. All three go so good. And also Wodra or Chia. Santa Hene, ne mame. Asante champion sa Naima Ekra. Naima Ekra. Ono so neba efrim doti ye no e plem du na Santa Hene de ba. Mumra na mbeboa no. That's it. Odi for some na boni di me wa pa no. Go so de di na ni mu no re huhu lawyer. Okay. Ba ko pe. Okay. E papa akwaba. Okay. Ije na metwa enso abode no so. Na achiame na me si wabru na do so afeme amanadu na akwemu afe na afia sewa ma bi grace afe aye ohire na mabosompra na nakafra sani egwaso Yankoswama ahafo ahanya samam akwaba ebio amamra ene amane efie Asantemanso TV edonyi mo hwa wo bre na akasima be edu na no miensa abo yegusuo ewo goso ayede na akwasi bosompra odi kan Goasomanhene ena wotwede ayiyo no ehhehya so ewo goso ede ama edonyi mo wo hwa ayiyo asia na nanom ne ahemanum de bebre ena abadwumadi yi ase na tapamanhene ene ne hema so abepie mu ewo dwumadi no as ehemfo ne yakasi ebobodi emsa ade bachi ama ade asasa na yegusho ebobobodi nemo no yewra na ase tutu ababio ohwe chidom fekuo na wano ba no dani na achampem hini asebe na nanso ada ne benkum so ahene ba adusai poku wono na chidom fekutire no wada ano na sa fekutire yi mu abi ena na Goasomanhene na kwese bosompra so ewomu ebia ene wono so ada ne benkum eso intino na akwese bosompra de na just wote ase no chidom fekuo no mu na wowo ayi password ye kurani na ama bosompra kunani wono na sabe wo su ne kunu ya na hemanso na afia sewa wo ye Goasomanhene wono so et ayi passo yera na se tutu ababio ayi ne mpaboa de ahye ohene ba boache agye a yera Otumfuo ne Hiahene se omawesi nanan dwumadi no emu enti no de etwa go dwumadi yase pane akwafiri tofoma ye showbo se de nyina ebesom aja ready amahwefo kwamo mahye dwumadi na asua mamre na ewo mu bebre afi na dodo na yehwe na no yasanya boche na ebechechechichi mu bebre ede ama yahwefo ene yetiefo ama omzo ate de ekoso ase ye kono yedi nkomo no esi se wohene yere ena wohema enye pe ene ho nkomo na yedi eja wono mo se omo so enhwe dwumadi no de ekonti ya betena se de yemfro no na yehwe ahene no bebre ena abadwumadi no ase asase na yeka se hene bia de ene de wo pepa na sa kwenwa wone ho bia ne de obetimi aba dwumadi yi ase nanomo ebaye amamre ene amanie emu no wo hwe se de wonum nyina esi eba efana wona abanasem ena meka no wonum aba bedre amamre ne amanie no enu ano muguso dan ne di ana bibi fofo bi anka wo hwe a ko hene bi de ka ne de ho a nke betimi ayekama ana bibi agu na akwam sitimi dasi na yama ahwefo ni nyina akwa babio na yeda o masepa se omuguso a omohwe sanity siti ete said ya wokan nananom ni mode enti emre bia bibi besie no
ade bi ebesie bia no ene eho amamre ene amanye a omoye nti so far so good won say ntutu eni nyina eguna pa so kama ahemfo ahodo ahema ahodo ahenkwa ahodo ene abrafo ahodo omo nyina awo dwumede ase a tse ne pempen so na kasa utum se afina sa no me sa da afina ehwie meka se be hyase mpo ma menka ne sa pepepe nti nananom nyina omo mote ase no omo nti ase nyina se me de omo nyina beduru ya tse omo esu omo nua obisi bi mesa se ore ayiwe ya ye wumi ya yani etete ase ye ya ne de nsuo na me agibi ni anom we ya no agibi no anom we ya no agibi no anom memom nananom ya Hiahene no mabrempomfo ahemanom ni ade wo hunu se nsuo a ya de soma hoho nananom no agibi ade omo no mamudie wo fie anase wo mo wo sabi omo nsuo sonko bi omo no manti ayie ya sinsko mo no omo nsuo enoma ana Sije medase na ebrempie no ansa na nananom ebetu anamo akodwobo biase no yewo amamre ne amani pi ya tese nananom na sempanyfo na aka ni nyina hwe na bibia so etum ekoso so ohun se yemu odwa anase yabodwa na se bi ekoso a ohun se wahene bi asore se sebi okogunsuo David mi hu bi da Ese bia yeni a yebekọ dwedie na ase no obi kura anya na nye bia premi nwa na premi sa mete hai me no nsu a ne se me gunsu yawo ma bre ma pi ma pi ya ni nyina eka nananom ho chere na mo to no ma sabio mo nte sa so mo kogunsu ana mo te na sore no mo nsore debi Emma anyway we are chemi bi na me so me nson me kwatwa base a ma ngugugu nsuo ba bia no gu nsuo ade ahene sebi se ebimpa opese ebia okotia nananom ni nyina no yewo hama bi wo ho a ni nyina no ebi hihya wo yemfa na yenka no eyikura yekoma bibi ti se nyenya wo ho yi yewo se be tembia nananom be se bia na nyenya wo ho nyenya epam sasa bia sasa boni bia ni sa no ma no enti yewo haba hodo a nananom atitituwe yewo de hyehyɛ wo botom yewo de sebi ye de hyehyɛ wo montade nim ni de aka nyina sa obi basia akomene nkyeremu enti ana me mama so we drop by free ashasia free na purpose enumre ehimfi betena sia ya nhwore ya na mementi asia kura ana se eno so kra so ese free eno so kra so se free ho a se emprempie no o se nana bi efrik ehemu esi form ana se nana bi ekọ se obetena so obedi bo wan se entempa na ehenkwa na se mpanyfo wo modi ntuma etwa na ho ahia na so wonde wo ye edukwa na tade ba bi enwiye ni ake sa pepe ena wo se wo de baye ni anka se kwa ya fema emprempie no se wo ye kandifo a wo kodwobo biase ana se wo ye bibia wo ena dom no dodo na ehwew wo na dom na dodo ahwew enti no se bibi ti se isabi obi a ono de won ka ho bi no obehwe ne baby obehwe ne bibi ne de otumi to bibi otumi di otumi to nsu bi otumi no enti se wo ye panyina eduru ba bi a sa no mani nyina no ye hyew kete ana se enam se ompanyindie ne sa no ma no eno so hyew kete ema sa no ma no kwa na to da kwa mpo na eboa ema eno kwa mpo no so no ema se ai wo de yemfa ne se woni panyine bi etu kwan se akwayi ase yemfa ne na mafa na se Kristofo ede ne kwa enhwe se woni sofo ebia makwayi bi ase mako awareje bi ase anase bibisa won se emprepi no mamodi na chi no yetumi di aduane ni nsuo ba wonyina botuma di but sawo kendini no obeye ndi oni
na wo chemi ade we yo eno so no etoda eno so echire tumi ene animunyam a ekitaw esa toso no wo panyin ado mo kwen eba sunsum afem a ene honam afem so eduru ba bi kwa wa so na wo bo nipadom na odo mo koye no ho ban editem bia no edi se wadie bia obeye bia no wana monto bia obetu bia no ebe boa enipa na ehye wona ase no anase nipaku na ado mo koye enti sa obehwa emprepie no se bia eye awaregia na se eyie no se oye sofo a obo se ono nko ne die no enya se ye mani bi but ye wo akra ye wona akra wo ha ono mum na behwe se obedi sa no mani nyina na mpo no nso no se etwapo se opanyine no odidi a obo hu se wo mote no adi ni free mo amaka no ne bia koma be fufuro na sa ni nyina no ekire ekandidie na woye no efise enoma pi se obu obi a ne noma ba ko mienu bi betu ma ebuo na obu no etumi atiweni so efise nyina ye free ye fie ahodo na aba na ebia fanise opinion ne ko anase na ne bi obehwe se ne wo si didi sebi mwanima ne bia de nenam na no ho yewu na bodwusem de ye enti me pacho bu na de baman es obekoswa na aseso beti dabe sabrono Hiahene so ababe piemo dwumadie yi aso no kwade wo swaye nche afie twam ye na uswaye anokwa sabrono mu de menim sa wotse wonsam a na kyese ensem esi wo ho no na nya asem ketwakwa no nyina yenwura kro ye na wotimi bo modena ehwede ensem nyina kukuku na kwam kama ama ene sabrono Hiahene na wabai wetime aba producer wadaro ma sabrono Hiahene din no me refi kakra ti wutimi a na wahwede ama me why we de mesre wo a we de ne de na se boni beka sa askepe me kakra ma ya din ntimi ema me chimti ya adome kakra na me modi no enkyere ahwefo ne yetiefo enso ehemfo ne de ba na wonum gusu a wo ba emfo ba dwuma de na se no edoso papa oyini bi obaba bia no so no ebehwesi ya de ne din ene ba bia wo free ede ebesom ansa na mesaba eja eso no ma me enka wo okay. Sabrono Hiahene na Kofi Asante producer me dawase pa na Kofi Asante obepie mu ewo na akwasi bosompra na watwedai ase na pia wonkwaso na hofa no so edem kama ne ho ayefe Asante Master Professional Photo Studio na make am for diamond dwumade bia wudie bia mesrew se so sa efe wo no ma me twa ne kama emfa emma pictures na wo paye be ne kama videos na wo penso won be ne kama edit amma so eye de eye aponto ben na wo to are woni ani je bremu die nyina ye wo honom edit emma 0244961189 for ye na ye nyawo so na wakoma intime top mo yam ye de ka hye ahwefo bo se ehimfo eben na ne brenya de wonum din ne wona abosio no de asom wonom wodi ka me anya ne ntese ehimfo ne de ena dodo na ena ebeba wona wa santima ni impo wonum a eni asantima mu nyana ebeba dwumade na se pepepe nso ehimfo aba ne de anse ye ka se book ne pen to ho a ye betwera ma book ne nyina sane asako pefufo atsa betro na nanom ya ade o ma ya ade na o se wo munwa na ni munyam pa na kwesi bosompra odin kan no so no oyo Hiahene enti ahemfo bebri so esana se enti so mo kra ka so mo ba ani Nananom dia o mo ka ho a dia dom ne die ebeba enyango wow aye kama nyewe Nananom a wonom etu hene esi hene die kama ese kuro bia so ye wo esi ahene ne etu ahene hemfo a womo na reso mo besi ohene womo kuro ya so ebe resi womo ebetu ohene yewe aso na bosompra eti ase no senka menyi so ye nipa bia ne wanfom so ne no onipa bia fom so awona na bosompra eti ase wunni se wo ye bibi boni bia no ye fom so bi anade boni bia so wo hene eya ko mutu na de so dadaada so atme gidi say dan ya ne bibi adam ntina wakoso adi adia adi ebesise enenankopon en ato ne nsa ede afre no ne suban pana ne ya wadan adi yenchirman adi ensua de ene yebetimi asu afre mu ewi ana afia beba hemfo enfo no so siteme dase
ewiase no ewiase na nkasa no na yakase nimfa wo yesi na hona ana obia wahene bia na se nipa bia woka Otumfuo enter nipa bia wosom sikajo kofi no enim se sikajo kofi ade ba ko eda ho paaye die eno ne ye nananom ade ba ko wotumi ede atoma bekum sese me nkuredi ane wodo eno ana akaboma na se ne wo kan se eba ti sa asem na obisamu eba me die mu dia na se ye de ba nananom edie mu dia se yewura no eye bibia minim sanke de ne ba yewura opem so eti se bibia sa amane die bibia sa amane die na tumu se yewura ne no mebu wa eguna kwa so pepe enti se nana kusi ba ye die ya ohwi ye ya ituni onu ankasa ne nua ba akora mpo be gina ho ekan ye se ne nua ba ne je e fere se ba ku anko me na me se obesre bi e di ama ne nua be ma said o si esreje Mike no na me nso obesre na ye we de na na madam mo mu fancha ba fo na na tapa man ha na na je wa pan mu otoso ni no e na sabre wa je na eja kama yansi e da chia ne nua preko pe e na eda fo mo no nti na nanom we de ma mu nyina esede ya je nkomo no so na me nso obesre di e de man afi oje ma krata so no kra de wasaka guma sai bibia enweni sa enweni su ni ban na ekitawo tembia ya na mekase yewura ensema epo kukuamu a onimo no edoso sene se wo ho ba se ma odu bengina dumu a obeka na fa nka de kakra bi esa no obeka se bia onte ehia na se esu ni nyina so iti ye penifo ka o ma sa wo se efia bosia wo he etwa ya papa ya efia bosia etwa adidi tawso ayo esa ne tie so enu ti no se ade se wo ye ni ya enti fiefo no na be kwama enti yenum se ya nana bebe okobia no ade se ne yempe ne saa enye emre we momo no ana nka yesu su se enka yewura anase ya nana ese emre ye nyina ya to abesiano a debi woye mojamuno wani mu no ho odin na wote ase kwankonya nko pension po eno ni asem no ho odin enti no se wo bi ka kire se ene ne wote na bi na bia ba mwowo de na pakan ba bisi boss man ahifie kamenye ne da san commission kwanda se commission we trofo so enti no sa eno ne dru ba bia enipa so onu mi atwe se den kra ko na deko be da sorry me wasem me wetim wa kame me mfanchel me no be di ni nyina enko be ya enti minim se yenti bibia ne noma ekoso no titru se wakoye o man hene se ade bi se wofumu bi anase ka wo se ntokwa no enye yenye a yesom nana no anase ene e wo go so kuro mu ho ne nketitru ka bo se be fi ahemfo ni bi na nkebeba kemra wo kwekure nka obeti se wohini bi asori ene bi asei na sei nti saa no mani nyina e ma ye ne di ese nana na ntucha ni bibia edana nana yire ana sabre ya ne gusho ye hwene okura ni mhwiren mawo ahye nana ahye nana awre aho papa na friends so he awre aho papa eja ye nkoso sana friends so he reka de dikandi di san komo no na ho fani ate bebre edidi ho nkomo bebre ede awie enkofo dodo na agusua na eba dwumadie no ase ene eye na wotwedai enuma hodo a ewo goso me kan say companies and I say factories say is a store for one dey bodwa for na mo do mototo e dem mototo store for no companies no money ade na wo nyina so eja munuma egu ho ana siti mi dasi ye wo enuma egu ho a unka se wu ija egu ba enyeyi titru anase NSA ye ne ho hia pa me se ya mpenfo ya ye me de pa no eye ye schools ahodo no ya ti se ye nua no ye mama frama tinkete no
Say you might do in a air cost one, or mamma to school, no, a pa. You must maybe, no, then you left Rosa and Papa phones go to my friend. So, of course, when all my end and Nana fear the question and Nana, you hear the panic, some money in our nose in your home. And no be a general walk, and you on a super brave, chance and local school, and you're not correct, sir. I don't know. You're more from Mana or Manco school, no? Yeah, until our full baby, our full beer. Obano, the end is a walk on office, when you say, furnish them, correct, furnish them as anti-TV. No one share. No one share my baby, so impossible. Or say, you will probably say, Ebia, I had a sabianis, I know man, own to me. No do baby, you seek a crab, ya hot one, and me by no way go home to me. And she need nano, the do baby, I send a set, move up on him, move up on them. So, move up on them. If you say, you know, I say, would you cry and hear baby? Na hobo beba wontia himfie ba to benya hobo beba enam wonu nti nti ni nyina na obepe bibi kakra ene other company works bi wo ha oye den a untumi nya entu but so far so good on say enti atenka boni bia yenti se no bi ba yira ene we ayira ene si na esiko obe bi wo kan ka behwe emrante ne maba we entokwasa ensanom basa nanka bon to kwamenti ase eso se awo nyina yidin ne chese du pon kese bi pa ene etutuo no so a ewo dwumadi ase titu na yemfo dwumadi no eya no ye kai etotototo etuo ewom ada etutuo no semi hu ye sabio etise enedi na de wo firi mu okọ ewo etu na ye to no eso faso ne sei ene ye tutu yo ma madinga ka chose adie bia nanan beye bia epiaso moye na amamre bo kwa untumi ni etutuo no emfemfiri ana madinga ka chose abrafo no enso eye ahobambofo ya omo hwe okwa himfia omo na ehwe ntidumage we nyina no nananom de onum se omo ahobambofo no any abrafo na wo hwema abrafo kutwumadi na se no eta ye kase ye kan a ana se de wakan obia ni baabi a ego so wo gyina di ni dwuma wonim se migyina wonim se wo se mi radom no wonim se wo se me ko ba wo hema wo kyesa se obia ni dwumadi a odi tie ma tun se bia de dana kwam kama pa se wo de ba ye kra ya fama se wo se ahobambo ni bi se posi ni anase soja ni bi okutatu a so wo so pa he me fan te he dwane eno no so ekire se etuo na ekitano eno so class amani tumi emma uhu na usuro no enti no bambo no anasa asomdwe na nanano pese emra no bon se obia edi so kama bisampanyi fosi etuo mo osu etuo mo osu ana etuo no so no etuo na kitakita wo mo no etu ya to ni na kire enibraba okay enibraba bon kese bi etutu anti yene ye ti ase eni nananom no ni nyina ne ye de kire se sisi an ye ni abre papa bo apa ba mo owu uye ni pabonfo uye ni pabonfo etime chi wo se woni anke ya china guana ma onu wo na to asan awu sa ana nana so ayo opempon enti baabi a wo kono ekura na wo kono ni nyina no ye kire se woti ase no ni bobre ene kise ni mudura eye ni nyina no ye emo bi e se enti ebasa eni bre ne de aba enti etututuo no eni saa no ma ni nyina no eye amamra eka ho na won se ya na enokwasem de ya na ede ne se ebasa saa etuo ye de hwe soro amo de hwesro na to ade ntia mba se go bia na mo tutuo ne chire dua mponya sa ye hwe soro se na mo soro mo asase so eni bre na aba enti ye praka pe ndia sisi kwa mama na kwa na ni yere ya sante memu hase no etimi ambase dwumadie biase
ohene bi adwumadi bi ase nya yiyo nko na yare atututu ebu ono ma adwabo kese bi ohene bi hyafa bi anasa kwasidek de dikana de twato bi ana tututu bebem etimi abase asodwomadi bi ase atututu no ama abowo bi ana asai ejapade da sutimi da ase enam se ye nipa ni nti no eye den a mfonso tumi ba eye den abrafo no mbutetuo na wo mototo no etuo na bran etumi pai anase eja na wo moto ne eja ne tumi fam abefo sa ana jomo dato esa eye so nya obia na obetumi asore se oye obrafo na say no mo shada esi wo bi ama ne di sa adwuma no ye won kofu a okwa hifia wo modwuma no omo ya bangofo so obia ntumi sore no ntumi kofa posi atade enhye ntumi kofa soja atade enhye obra wo ni entity bia fa police wana se soja ho chare ya na edabusuam mo tse de bia chidom jana ene jase no me ade na edabusuam no etutuofo na no edabusuam edabusuam okay say you are brafo in no tse edabusuam ampa you are brafo in no ya okwa hifia na nanim se me brafo ni nyina okay enti abrafo hene wono na bepedo wono so na say ye emrantie wo ho enti mo no eye ambambofo ye recruitment e babrofo no ma recruitment isa na fi ya chire so ye de mo fantity mu okay de mo fantity mu na se wonum se enipa hu adwuma ena ye den a nwade bie no ho a wobetumi di a ni nyina betuma pon pepe se ka se yiyo ko bia hu na ye yoda sa pepe ye sa yo prempi ebia sisi ebia nya sentimo monko obekọ ada mantam na aka ni nyina yes ohini betumi edi dwuma na ne chire no bo hu se abrafo ibu ho a omaso odin obu ho a wo man nye enoma yenti ni nyina tun ko for how me pray etumi ba obu ho kran so kwanko na nye etuno nkwanko brand ibu ho a ibu ho mutumi ya mane broso okay physically obrafo bi betumi attitude bi I don't think come on titi ya no but any person ebi say the airport for boss CCM that for you ni ape so obrafo bi engine baby na bia wo catch no bi say on connect na say bia na me fa sa ma wo training sa no de bona so ma say obrafo ni so Nelson wo mo ho ni de o be ka sa obrafo na ba ye Jumedi omuye obi kura bomaso enso enti no eye ne person wo bon se wo bewie no benya wo how ba ku ni no bia ya na esisi but dodo na ya na later en totro so mine ne enso edon yim wa bepiem e wo jumedi no ase ene nananom awia bese no pa no me akai wo jam mo do a yi ya ena sabri wada ne bemkum so ne yanso suda yanka bia nhemu da ene say de ya wo wodie e wo honom na enya sabri na nanke susu se ode hye brantie sei ebeja ye honom menso akoba nsa o sie ye yo e mane ye kama eja ko so ayi ya ede amana nanom ehimfui fane say wo hene bi wati akonya so sabi wo hu ye wati asene bia ne niam ba ko ye bi ntini ye tu no ade so Romani kobo yera manyema yotu no ade so sawa hinkwe tu na ade so no ochine bi sa wono so dane to sade ne nana kwese bo so mpra adane ato ya abempon ya ye hu ne sabi ne de be ye no ana system dasi debi na sana wo ye mo hene debi yetu sedan ka opese ye nya wa abempon yi a enne ka utumi edi nananom emre ne omontama wo kokan ye wo kuswaye no ka utumi di ni nyina so pepepe nenso enam se wentumi ninje se madin ka cha se ahini o hoi emu ode pa o emu ode because afi bi so
na wonhwe ebia anantwie ene nwan ahodo wonhwe nnuane ahodo ne agyade a yɛde kwa ahemfi a ɔsɛ ampa ahenie no emu ɔde papa enti ɛtɔda ahemfo no ɔmo hɔ no ɔmo nya ahenie no adɔdɔdeɛ paa na wonya ne di hene no sɛ na wo sika kora na sɛ wo saa no ɔma na ɛma pii sɛ ubedi hene no afede ni nyina aba ho sa pepepe enti sɛ wantumi dia wantumi a na sɛ yetu yenye tu pɛ yewuranya wuro wɔ na mu mpaboa pɛ yɛmfa nana kusi baye ɔno ahwe ne yɛde ne bɛyɛ so no yɛ latest sa na ne yɛkyɛkyɛ we say a former no so we say once and nana always and nana so say emra nana akyɛkunya so yɛnya nworo ne nemu mpaboa no ɛna sebi sɛ okwa ekura dia nanka emfa because amre nanka de kwadu we nyina no kura no ebie bi wo yewura ni mu ba yentu no ene nke behwe na se yewura beti ase nanka yaye wa boyi na mum moment ya de wakọ na ya wo na mu mpaboa no de bi yaye wa boyi a enye yi na so no se nipa de wuwu a eye den a eye de yeyew okay yeyew se emfa de se Goasomanhene na yiya ekosu se wote kokoso otu nipa maneko sa ono ni Hiahene yes otu nipa maneko sesi a na wawro na mu mpaboa no sa woto a ususu se wo betu obi do ede na ba anya di kuro na beko enti no se oti akonya no so na se tibinti wantumi anya die kuma ne pe wantumi anya die yewrampe na se nya woro na mu mpaboa it means automatically regional house of chiefs no ye twa odi afi okay won ka ho say yatiasie fane say ye hwe wonom bosika na on sika fo de se ye ka wonom edoso pa ebetia bobobodin ebibi etoda so eja metimi no kwai kopie eye bia se timi e kasa eye we dia no kwa se na busuafo ana na ma na se de o man ye ma me ye ya ma ye na ye kama aso obi tisa wo sika yetimi kona aye ema ye ni agye na yiyo no ma wanwe awoto no mukura mpa e ho no na wo so ban boni anate uti bia boni bi ma etimi ma wo sakira wo adwene se debe o se mesesama me bobra pa na o chine bi mesumi ni wa machi etimi afefe tisa die ma ba mi hu fane sa so obi da wo ne ho na japade wo ne sika wo bibia tim kona aye me wo ne gia sa aye bi sa no ene ehemfo aye etimi yepe ana bibi edan so ma wo se we die wonya wo hene na emum aye ne die aba aye yi kama we die ne de wo hunu ade ba ko ne ma wo se we die na aye wo hene aye aba pa me dase o se twira konkro na aka yese twira konkro ne se obi wu na se yensie wu ya opon ba kwa won fa so chen sa pepepe enti na kire se enipa umutem ensie mu kire se ehu nya papa so enipa se wu na se yekosie wa ade se yetumi because eno ne we be ka se last respect aye dey ma enti eno ne ye be kirew edo aye do se de besi ahye we se ni nyina no sanity na ti se de wo kan obi woni sika se de woni sika ni bia ene ahemfo de no nsusu ye edem nsusu ye edem nyina ne se me ya ye ti ye ya ye nyina Yesu esi a Goasomanhene okwa ekura esi a ahemfo dodo aba eyi yase ya na se na otu de yase obutumaka erari bebre so untu minkan bebre ebi krabo enam kwanso so senda okay anu firi ho a amamra nananom ye na hemfi amamra efiri titititi ye nananom ye beto ye omogya ho kwa nyina se de nyina no obubu ase nokre enti no se wodi menkwa kirikura amamra no nko enti eni obi owo ni sika kura ono so ne die no nsusu ye de
obi o woni sika sisi ana so na sa wo so ye na ye wo ye na brempon ye a sisi ana se eba se wo kofa ahobambofo a se aban de ibe na akwa nya brafo sa Nananom wo we ye wa brafo ho na aban no so de ne die nso aye aba abeka ho sisi ame no ka se aban hema do wo sen ene we ye yase dodo na ahemfo akinya do wo sen ene we ye yase menkan enti sa wo brempon na sisi kani ne die wo no so to a wo sa se ahemfo ana se kinya do wo sen ne beba enti no enoma ba ko menu bi wo ho a ni nyina no edanso okay edanso papa ne sikani ni yebetuma ye ne jo yebetuma ye ne bia otum se ampa saa ne tie nanso hwe ananom je amamre we ko we ba akonfo abase ye kwa mpo no enyabro omu nyina kwa ye nka omase omu nyina no omoba be kiro mu ni so yes ye nananom no abosom no omu nyina ba ewode o besa obedi spirit akra ni nyina no eye amamra ene amania ne bo ho titititi nti wo nana akwakura ni nyina yeye nanso sikani ni de ene obo se efe ye be ne fefefe ye be ne bibia nanso no eye den a amamra ni nti no eno ma bi dance 0244961189 0244961189 maybe enwoma no atum obi bia wa kwanya se obefre no wa kire wa adwene ewo dwumadie mesrew dwumadie ya yedie Goasomanhene na nakwasipo sompra na yiyo na wotweda yiyo ehun kwama na yedi mesrew emfre nkwafa nkoma foforo bia ema mefre nkoma yedie ne na mamre ne amani a ekoso Goaso na nkoma na yedi mesrew ofra na kwafa nkoma foforo bia ba wani diem na katala ne ma yiwa fiso enti ma nkoma ni nyina emfa dwumadie yedi ne mprempren na fo adwen kire ebrade wonim fabra na yenka na fika ekire yen na wo adesuadie bi nso a wasi ye hunu kade yenim yiwa na ode no nso aka ye ho na adesua no etimi aye bebre yeguso a ewo Goaso na na kwasi bosompra odi ekan Goasomanhene na efito ne benkum so no afi ya na se ene dey en abusua no asese enane dia so yeni na dedua nan nana di ade afimpino ne enwotwe no emu na wofirimu openi wa boso me toso mi na afimpino ne aduno enan no emu ketaka na to say David ketaka kumio rade and then we can watch a brand, and I'm saying, sweetie, oh, yeah, what would you do? That's the near and I'm watching and let's watch us here. I got to do my dad. Let's get a birthday, a Bekoye pie, Bekoye, yelling come. Okay, wait there. Your man and not the uncle. Jamin Fanny and I Santa Man was watching it, or I'm saying, and Cabo Mono, no name of your master Santa Mani. Say I him for no be bring now con cry and you want the damp time. Omunya my fast, push a breakum. We get to see Ananea, ya feel Goaso. Any other coffee course or so on a summer okay. You couldn't be bleeded up. I will near him Goaso, big chick, you are the same. Also so raging so at the same time you will be weird to myself. I do so too much in Nananom. Almost for evidence for no monkey cow, one of which you are not. Yeah, almost there, and come out with the idea. You can't be a good to me. What when you're fascinated, to be on what when you need to know of mine or you couldn't do Nas Antimano and your crab. And I'm saying about him for best 70 or 68. And move at 20 at the Empire, M. Sayana and Queer.
person. The message I say, wɔn de anuado abom ya wɔn kɔgya no yɛgya no kwan bi a ɔmfa anuado no yɛnyi wɔ hene ntɛm baabi a esi pia no wɔn nsettle wɔn difference ekyem ɛgya sɛ dɔɔso wɔn hwɛ na difference no wɔn yi firi hɔ nom na yɛntumi enya ahemfo no sɛ deɛ wɔn betumi amasa ma kɔ n'anim na sese no deɛ gan mi asisi kɔ no obi wa anyere ho sɛ wo bɔ ho so a obi anu hɔ bɛboa na asantema yɛ mmɔ yɛ ho so ne ehu kɔ yɛ bɛfa so a yɛbɛtumi akyekyere ma asantema na bɛyɛ kra bɛhwɛ nti me da wase me da se papa nyankopɔn na Goasomanhene ne abusua nyinaa yɛ akɔ especially kunafo nti me da wase yes da se bye 0244961189 Mr. Wonso wakwenya sa obafre na wakyerɛ wadwene ewo dwumadie no eso na etene aye kama eja asamu a critical critical de kama ese de ofra ne nsem bo mo wi a o says here kyerɛ ni ade mena de ni se ne nsem ni nyinaa ne de ana na so ho asem ka o de bi critical na kasa me penasem yes e bi me penasem me penasem ono so pa wasam pa edru ba bi de ya no won me enti ase so the last time no na me kan na waka o ma comments bi na nye se ebia obi defend asante and na mempe but say bia obeka say section of people be criminals okay no de ekoba ne saa ho no any saa enoma bi ne anam nenya but me penasem or yes asante ni die baby obedru bi asante sem we have to protect it nti no ano die ya na saa ne tie so say oye no critical asem bi obeka bia no ye wonchirema ne emu bi won so yesua so yesua ana o ma kasa mpanyimfo so a kire se by this time ne bia eya ye de anase eya ye de tete akra no enye tetem bia ne kade a oye papa eji waya ade nyankopon insira critical okay okay nensen bia wo kan ya na twema adwene so se ehemfo na se nkroni bi wo no mo a ehemfo no adeda wo no benku no so pesisa bre yentimi enyi obi foforo ma emedi ade empempi no se wayene bi efrito ana wayene bi bibi ne bi etu na ade ahna konya ne beda wo no ma abusua afa abusua wodo na atehyiafo wo mi betime yi adem we e dem so yo ba kofo ena akonwa no ye de ebema no adana ya na ye nyina ye ntimi enko bankrom se bia se adru wo fi a ye woni pabra na bedi ade na ye nyina nim se ye wo fi pa na adru so na ye nyina ye se premo adade de ne de enko na ya na ye age afrim switi me dase na critical asem na waka no emu odu pa emu edu papa wonim se krobia na se o man kra na se woni leader na se woni leader papa na se bi kra no de wo leader papa kra na to dan kunjuma na ye cha ne san kan sa na wa ebi ni ho kra na so de be san ho asa ekoba sa enya busua na mo ko na enya mo ko na mo ha mo hu nemom edom na wo kro ni mo nyina na ebre ebi se na na ti ase a ana se na wo ho a na obonwu se ye kwan enye ona ye nso ye kuruma nyina na benya so faso sa bo se yensu kuruma nyina na benya so faso ba bi agi ayarhwe kuruma nyina na benya so faso so enti ye nananom no na toda won butumi ka bi kire amanyofo no amanyofo because amanyofo no ba kurun wo se den krampa na omudi nka kwa himfi ana mo hunu so se asamanyoni ni kwama ye kro no wa himpon na etimi boabo ni kroma no omudi nkomo jeje to kakra no wo de aye so enti se kobasa eche sa na ya na ha adwin na che se de wo kan se bia ne se sokoban krofrom de ya eno so saa yakofa nkunya tuntuma ewo fie hu na enti wo ekobasa ya na ha adwin papa enti me ne ya adwin se eduru baabi a nananom ma mra bi mu emunya den emra no emunya den se ebia bihie bi to a mkamempo de me ma dwunkwa de be ya de se opem so ko atumi twa enne bi di ma okay opem so atumi twa enne bi di ma mu abusua no se enna se edura mo fa this year mo peso be di ade informative ebia so bosumi mienu ebia san ka bosumi miensa eso na ma abusua na dum so mo ani ama mo ho kwan sam de ma abusua foforo sa pepe bibi sa ne sa wonim sesi akwa na ade ba ko pe wo mpa ne se
ahemfo na omosom sikadwa kofi no se woye wo hene na osom sikadwa kofi obo omodin kakra bi a Otumfuo mpuntunuma na woye obeji bia ko ekọ easily. Okay. Hey. Yes. Oh, ni se di Hiahene aya kono pa o. Na wonti ha sei wonti na adawo ko sefi hwe dometre okwa kosi ya so fankasa papa enti yewura wo ho no enti ifa ne se medi kuro ha sei hene maba miwura Mr. Amanyofo ekura maka wo mumfi me ma ho de so ntimi ne nyina ade we die oboa me a miwura boa Efise woye nwoma mebre ye wo moframa bi wo krampo wo ha omunim ade wo tise sikasam anye Otumfuo education afa ni nyina wo so mo sa de wo ba na wo boa bi die wo do wo enti wo bo se enam se wo hene wo ho ni nti no na wo sum sikadwa kofi ni nti no ho mfa so no ba makroma nyina nya bi sabe pepe na se ye twuma so wo ho a hwan ne aba beka sase mu ache yewura se miwura mepato mihia sa amoa we ebi amatwa amanyofo na akra wo nkasa no yen so kwampo ni aboabo no kaka yenyanyi wo de wadawroma som so a enti wo mo ababo pa enti se sa no mani nyina bi ni ho a emwa kra na se akonya bi to na abusua no ekoye ntokwa mentim ho ase ekoye ntokwa mentim ho ase a bon se abusua na kasa no na adiyo no kese ababutu okay obi ankom ye nuafo no obi hu ni nyonko se oye ne tamfo efise wunyame a ubedi mewu so enti eno ne ade ya na ha adwen no na de ade ba ko so asa ham ne se won betina chire no won makosa wo branka mo de ba ye wura nim a wọ́n bá tún bẹ̀ bí ẹ̀dá pẹ́pẹ́pẹ́ wá mo na bibi akoda din so de o kan okure pa so ebu abe mfie be du na busua na da twen wo manso na me we na be di na we na bi mu fa ho pra ebi mu kura fa ntimi hwere o mo nkwan na sa pẹ́pẹ́pẹ́ eso no eke bia eto ye na yewura etwa enabi di amawo enti empaniam pa se manso kura da so a ebeba bato yewura so bi esuro se na ba so ama ya free na fie die on ba so ya ne ntantam sa pẹ́pẹ́pẹ́ so enti critical asem na wo kan no menene ya adu Nananom ba bi aduro no omfa omanamo onye den emfansi on se basa empanyimfo na omuhwe kire no ebu omuhwe kire so wo munni tumi bebre ebi no monso sebi ebi monso kura so wo mutirim na ada ne se huriye adwembone nko a ansa na obrempo na ankasa baba be di ade ti se wanim na onso se nyame amoa ne nsase wo nyina wo aton ni nyina sa hwe kirefo no sa ene agudie ne pimpran de ne wo ho obo so wo aton nenso amamre ne amane edi so mkoye ma Nananom de o be ye twen amani pa edi ni besi ansa na oba be na wudi ho abro eno ni asem so enti se bibia koso wano koso ntentem a eboa ama bibia no edi impuntu ani bibia so ede eba so wo krom ho so a eno so ama ahotoso ma ahotoso woki yenya nana foforo enti wo kura na wotete mi a mede ko nana ho a bo se obetuma yede aboa ebi kura nko na ye wo ye nuanim bi kura so omo amanone omo kura na nam se nana ba foforo ni nti no se na de ahemfo ni nyina obi ye homecoming oya wase me ye homecoming enti ne mana wo amanone no wo mo so tumi boaboa no etumi de bibi kakraba na afom de ye mpuntudwuma bi na bi e ne ho sa homecoming no ho na egwe aba hima ni bi nso eduabo bo mo siti ebi duabo wo bo mo obo no akasa nim se akunya ya atoi ya mensa ene disi wodie kofi men ne disi wodie debi wompene do you say twintwan ka bibia wo munti eno ni asem no eno ni asem no amso kana ye ne to da nkonyo manso kra ba no sa so wonim de disi wodie neso no wo ti se wo fa ne nko ena wonum se yewura so de sa wo de wo pen se nya akunya ni wona ukoduru ho obeka te se kwana sa ko fani pa foforo ana se ko fani pa kan ni fa ne bra we sa no ma we enam so amahema bi wo kra yewura na ka se etu ho efise
be wonim se nipa kan we na edi enti de bad bones wadi kro na kente so be se emfie be se du ti se de wo kan onu so wo tumi nya bibi papa bia se na faka so yere won nsam a yebum to so ba yere ne nsam a obedu yere ani mu na ne yebum pen ama na fe na ni so te ate no na na ni ewu so enti nananom na toda ya na ebia we be ka se ebuo no ene no ma yedibu wo mo ya na ekofom na fa so firi wo mo efa so firi wo mo ti nananom wo mo we na ato ne de minimum se bibi boni bia mfiri a kire ma bibi boni bia mfiri a kire ma na ebeye ntentem na wonim se wohini bi anasa nanane bi kwakura na se entempa na mutumi boa ema obi besi na nema wono kwa na neje no cre every so obo se oh machin tutu ya nisisi ade aye enti nananom ho ya mi kwa yakura ya mi kwa media asomdie na e ko na ni wona chi bia so obi a wo foforo sanete obi na woni wo wachi sanete wo kokuro foforo afo obekọ na nananom ko frɛ ne se kwa menu anase ya mensa na wakunya na ye dijao na de na nko ade wo ba ye wachi aye basa sei wo konso no bo se woni ahoto so woko enso ekura woni ahoto eyesa ni nyina no ha adwen enti wo monhwe na mfa entutuya no bibia ayemafo no nananom mo ankasa na mo mane yen mo ankasa na mo ade nyina ne yen monhwe baabia eda no na monfanto na munya se etoda otum se nipe won ka ho na beti be yese won ana mepe na wo hwem kwanza de se na hema efiri mu yo to for efiri mu ansa be firi no so pese won no ane ba ene di ade anokwasem eyi na ye bibia ono ane ba pe ampa anso wo se wonte ekire ntokwa bibia wo se na chia ya sundwe kama papa ne ba na so no di ade ne kama efata no so oda obada wo se ahimman sensem na etoda ya na ebi wo hode enso enoso eti se ahinsem no nde emu ya na enoso piece ahinsem na edoso dodo edoso sebo mema na moti asamasi o se ahimafo ni fimu na utie ye na wotimi kyesa me pese mi ni wo so masi wei ene di ade mo mema na ya na motimi ti ase ama ye wie ya na mo nipa kroma so ne sa no abai na ya ma no ena ya menti ase ya na de eni etimi twi ni twan ana menti ase o eye de nkwa na ya na ya eje ana se nipa dwa ne hwem da bi me de mi ohima de da bi me pebe ma oye kokko kakra be ma oye tente kakra sa ne ma ne ya hwa na so mo ya na menti ase ebia eni personal na eduru ba bia ebetuma aka se wo ni ni nti no se yemfa ne se saa korampo ka ho a se nipa na ode ne ko no wono nye akunya ne dia ebu wo a akunya no obi ba ansa na ebi ko no kwa na aba beduru so na se panyin wo ho na de keto e pa obi panyin ne bibia entosini wo no onti ase ebe ne wati ase ene duru ba bia nko ba se ebia panyina na se dipa na oye no ebia obehwe na ne nsem sika kra ebia esua ebia sika sem nti ene sei ene obia ne nsem wo bi eni wo no so na ebia ne nsem wo bi nti anu ti ne ekofa ne na betina so ana ne nsem wo bi na se ni wo na wo di bidu yewura ma obetira wo se eni wo no okay enti dia ne nsem ni bi no mo na mo fo no ana sika de na behwe ne so Otumfuo kanda sa pepe oso sum na osum ya wakonwa na wote so na konwa na behwe wo sa pepe ampa so ehemfo wono mo etie yewura sam a wo mo badmus wo yinu de wo ba ne sabi mane susum na so popra wo ne hye wasum ya wo bo se be wiase no na ne bibia de dem kama wo mo kwa no mutimi hye wo nkuro so wo ma kwan de dem wo ma hospital wo mo schools chezo bo se bibia de dem kama Sapa pepe enti abahemafo no toda omono mabi enkuyi no okay sebi nana wodi amani ma anya se bia ye na emom no de ya tete enye se bia edu wo ha ye bosim kedi ni ye yes ensem ni bu wo ha de abeto pim so na so ama naka ama ya tibi ara yesu ye sapa pepe enti ye maso bie enye den emra na enkofa wetim wa kam nim akonya no fi se enya wodia ebomodia fama de wo ana won se ya na toda enkunya no toda de ya na fa so etie ni won se emani mum ana ya ni yi
ahemfo no efiri enti wo bo wo se ebia panyini ne de eto yen edi nka to yen ebia akọ panyini ne di wo ba hwe ne bia eto yen edi se sa akọ ebia di no so ne bia ne pese wo twini twan asaje na foforo bi wo ha na edi se sa akọ sa ne de ba sa emfa enti ase no emma dodo na ya na family no ya na ekoye sa normal na mom no so se Nananom akanta to se okay akunya no ye di ni se ekwa ha na ba ha ekwa ha na ba ha dia na sa akwa ha ewie dia na sa ha ni se sa pepe se eda Adishmama hi Asantemansu TV Nana akwasi busom Goasomanhene a ofri mo panima busomeda etoso miunu afimpinu ni aduonu nan no emu no enne ojefo busomeda etoso aduonu enson Nananom etena sebu na sesen ye no wode ahyese yeni na wotwe eda yiyo ni mu an fikisi mu eba mayen eda yede eba ye doti ye na afia kata na nachi kwakra medical wonya na ntia na ohene ba boache eje a oyo Otumfuo Hiahene wono ene de oba betita yewra mpaboa mu na obesi yewra anan ewo ayuyoyi enyina ntim prempren de meka se Otumfuo prempren ewo goso eye Dr. Ohene ba boache eje a oye Otumfuo Hiahene prempren Otumfuo ewo dwumade ni nyina asie no no nana adi afimpino ne enwotwe no emu na wodi adi wotna akonya no so emfinsha edu ensia Goasomanhene na na afiase wa na ohenyere a na dai ne wura ho kase nana ama bosom pra we ena ensan kakra enim ade efa na akosi bosom pra nana ensan emra ofu edu dwumade kase asibi sei no opemfo oba wafafuro se afei no wafafuro foforo sade na funu etria so peme wonu nyina no akonya wo so mutini badwumadie no ase ananse sosanso bi wo ma sa ne pam siteme das die wo mu nyina ne se yewo tibia bi wo ho a ya na enipam ni ne kor ya na ayedin kakra yewo tibia bi wo ho a ana wonim se die kosui bedin kaka tro se wonam afam ni sunsun afam emu nipa ene di se adwuma eti sesa mebre ewo ho eni mebre enso ewo ho o de yenhwe ye Nananom wo ma ho fawa eche so mo kwa so mo hini bia wo bia ti se haban bia obi ho bia haban ne bi wo wo eni wo ma botire no kwa bobo hwe no magu mu ko hwe no ma omo saso eche se eni bre na ayede aba enti etoda won se opimfo asema wo ken ebi ko obi ankoye ohwu but enipa dom no wankasa hwe hita ewo ho so nyame mfa sa ama se ye kakra bi ba na obi sumu aye tumi ka beden wotumi etubi ana nyane sa ko bo nka bia ojimanim na nim na so woda ne na chi mahane bia na batwe aba wo fusu a nso wan shada enye kwapaya na tie enti emprempie no ebasa ne atumfo muntene fi mo hwa Asantemansu TV na afi mo mfa sa no mani nyina emra wo se oba nyema ne tibia no ayeso so chan de wonyam ebia te se de ani yeken oba nyem no okọ baby say na so pia bonte emfa ho se ye betena he ebia se bi ko ogunsuo be de ho de ai nsa wo ken so gunsuo be de ho de ho na afi wo fa ha ebu enyina ho enkunya no ko nya bi so ntino da bi afi wo gyina ho eye nsem mebiri wani so du kakra bi akotwa wi akofa asam kase Sanetie Nananom amamre ne amane yeyi etu gunpowder ni ya shie so opimfo boma otie no ko etima na bofunu no na so be fefe dwumadi ya sa pepepe enti eno mabu ho a eni ne onye ni na na ye papa eni boni nsu wo obu ho a oba so obedi boni enti tru nyinse no mu odi eni boni bo ba hwekwa na okopa asram bi ene no mo bi di ayakora na obo wo awie na ni nyina so ensem mebri enti enu ni nyina ka ho kan ti sa de a enka bibia ensi kwan so opemfo be sa bibia ensi kwan ye papa no masofo die ye hunu ye nko wo mo de wo mo se sabio esum ne ehan de twaka pa ena eda wo no mo
entem intino esumne han enni ehyen tromo de wo mo afa Yesu Kristo Nyankopon abroni ebedan ne de ne de maye ono na wo mo afa ya hye de ne yensa buo ye nananom abosom a ye de ye ni da wo no mo so se wo mo nso ne ye Nyankopon a ye som wo no obi tinchen a aye na dodo na atae ekase ahensam eye abosonsam ndi se osofo a wo de wo so gina pulpit anim wo kan Nyankopon adwene sa no mo ko nso mo kan Nyankopon adwene bi etwe konkon no eka sa nyama ye no nyina kyene adan na ohene ayiye bi asete sesei no mo kase eye abosomsom ene eye nyama bebre ono mo so se de ehia ye ehia etututuo amamre bebre aye dan na die ni nyina accidenti ena osofo de mutimi badwuma de ase adan na mo nto ma so afie nso mo nyame na omo ba sitime dase na edi nkan no ansa na meba ya mamre ne saa no man se oye sofo ana se ose ohuni nyame fufuro ana se ohuni nyame a kan mu se asase na wote so no ho no be bia oye waso nananom ne de ma o nananom asase se nananom asase na sa sofo ne bi kwat me ka se wo hene ni asase ye nyina be to wasase no nti asase Nyankopon dia nti ansa wo na wo obeto ha nti wo twa ska ma wagie sa na ebinom kan eno no eyo madwene etoda eyesua no edoso fiti mimi wo hoi mama mre ne mama ne de me nto ntwene me kwa sorry tro konkro no minimu kakra me ka se minimu kakra me gidi pa nenso no me ma eno ensi me kwan emfa mama mre ho me ma eno ensi me kwan etwa se me dunsa adie bi edisi ye bia eye fi se kwasi broni ansana wode saa no man ebeba na ye wonana no edada nananom som oho enemre ya me no kase asofo ni bia omo from the so called asofo obekono na obebie ni fridge mo no wine si some send them the map on me the one na ni moja there be alcoholic one sawom alcoholic one ya wonu me no na eden entubi num snap na wo se wo de because of say bia sikan broni eye broni de ni eye papa se mu wi se se broni na nsa no wa fa wi eye kora na ye hinanim ode agutuo mu no wakata so kama na de pepe bia fam ho selebo nti enim se no ne papa se ye de enti won de ye nuanu bia na se asofo ni bi omo ye okay so mo ya asofo se mosemo nsom nananom de na eye dan enda se ye to mem enye krampo no what say nananom anaso obi abosofo bi dua ma edua na chene enya ne da enya wo no me da enti kade ba de chene de se eche se wuni boni a nananom owe nananom omo mpe fi o ade ba ko ade se obi etumi hu no obi etumi eti ase ne se nananom owe nananom eye nkofo omo mpe fi enokure nko a sa okwacho konkunu ma ewo mu se menwi ade sa nananom no ye nwi ade da nananom de nfa de paswo sa so twene se wurwia ye betwa wonsa wurwia ne se ye etwa sa pepepe sa okwacho konkunu ma baka sa fache abona eche na nananom sa okwacho konkunu ma ye se menfu obiyere ana me pato mo fi bia manana di so obi ofo obiyere the big da enti sunsuye ne womu ne de ba ensunsuye ne womu eni de ba di sane wo kan nananom mra kra na wo mu di so ewo dini esense amranse mduna ewo twerekunkuni na de se metimi krampo aka se eye yanka sa ya mra ya hyehama ye ho no enu abi na kwasi broni afa na wakukyire gu krata so sa pepepe mamene meje di say critical ku ya mamene nka sanyi hello critical na asaba no mama topic na kwa do nananom ne Kristo so kono asem so na no so na dia betina man ka dia na me hokeka me yankwai metina man ka Kristo so no
Mommy, because we hear the book of Akhenaten, we hear the book of Tobit, we hear books no name Yamano or Robert Transit, Efa Sa Babu Free Moon, and Yania history, Yania culture. That's what we are eating. What is here? I pop your phone or you're a critical power that hospital. I have YouTube, Facebook, baby. Why are the parents? I don't know. I see you could chase it to be a my. I didn't know how near Manino. I didn't know a hospital and any one can won't go baby. Well, one penny fee, no person call. Time the blood engine or your final hospital when you're. Mommy, there is not all. As I see, all car or cancer no cry. Also, sorry, you can't go to Tabia. As I see, you will many. One free animal copy, Bianco and Joe baby. As I see. Now, Uncle Bibia will female and male. But yea, and Dakipon, Yaki, also a male, as I see. Indian and I know I'm cancer, trading upon Uncle so, on the Apostle. As I see, I know I'm a class, I see. In the trading upon Uncle what to do, Kwame. And as I Obana Bameshia, that's all about that. As I see, or by Namena, a Berman of men in the washroom. And the men not in Shogo Bam. In our produce, but it isn't so neat and we have so bad as I saw Antana. As I said, me produce, I'm young and Habane, and you may be Britannia to nearly war. It is so, and yes, I see, put your assassin, so now so respect your assassin. No, be about Assassin, and you also was one. Do not cause you and our cost direct. And when you have better, we have to give respect to assassin. Now, almost the emperor to me, boy, Abraham, or unity. Abraham of Iraq. Abraham the company of you are. And then one more to info from my friend of Basra. Iraq and one there, I told Basra. And you know, Abraham had your open idea, one good woman, hot day, one another. Never maybe woman and I, maybe or woman, my name, friend of Christian. No, but I'm not to your crew. If you call for more than Colabijan or Sha, and then in the minute they would do your crow, Mukodia now born with you. I call out great, Manaka and an Aquasewa, who in Papa Pau, Pianuno. Maybe Bonnie Dinamet and Tomin and I'm a friend that the good son friends and Endo, who jam okay, what you are saying can have it, what you are saying can we be saying can learn all your mammy to baby Ubiano. So was my father here, and there may be a bubbles within it. It will be boy Isaiah. Before why a year minimum John, and a Indian Missunami. It's very stupid of it. Yeah, two. So bad, and then I saw them already. I restaurant and Pempe, yeah, or Hene Bab watching a Jaya, where ye Otumfuo, Hiahene, Sabri, one or Anna, or Bessiera, and Nemo, or Jumediano, as Wabedru Jumediano, as say, Yura, a fan of Kama, Nene Adam with Jumpa, Wayadi, so say Yura as some man or some opportunity, and what was say you now Waba Jumedia, as it's a and an possible some crack. Now what you do as Yura, or Heneba, watch it for here, Wabedru Jumediana, so when I say, and just saying, Jacking and it makes me a real book. But with that, I to one to a sense. Bible say, "Move for me abandon some of my idea, and then move for being in the abandoning your body and any idea." Why are you about to pay? One now say yes to do as I idea. That what the process yes to do is I idea. What I you know, I say, I saw the cleaning our pen from our crown. Yet, I saw the pop your pond or down. Now, no, that's all in it. Yes, I'm telling you, now I will shut and I see you so better. There is nothing like that. Okay. You was doing your. Wow, what okay. On said Ghana, you won't show your friend of River Tano. Yeah, I don't mean you of a kind of that's one of the longest river in Ghana, or taking resources from Bono and then enter the sea at Azim. Only the longest river in Ghana. Nidmia and Abia, but one can. According to sources, you know, Nananom penny to know we say Nanimiano, there can't so much Tano D car what down with the piano, no, I'm saying, Kohana Copa baby Abia, Neko enter Warico. It is Sand story, no, to know a year about
I say, nature, no, I know them from some 40 years, Cain and Abel, and I say what said Esau and Jacob. Nana, I sorry. Most of them are very, very, very stories. And then the Biaba near me, Biaba YouTube. First, I know so for one and a car about what to be. And then we will forward crowd YouTube. No, I download the Bible. Come the person, Pensi. Okay. Nananom, another woman nature respect. Since you be the now, since you're no more, now, I don't know what's happening now. You're the young one. Now, first, and also Giacoca. Yes, supposed to Nana, yet your Hobato. Okay. Yet, dear. Visa white people about wow. And man will be indicative now. Democracy will be able to put that in the university. Oh, you man, do a deal with my wife, and mouth here a year and mouth will be out with the answer. Men, they do and about the associate to Abra, but will be arguing and about the associate to Abra. Okay, I say, the say again, and Yabuson will be a cow, and Yabuson said, and Yabuson said, no one will also come. We did the cotton project near my Basa, why not our mobile, and Yabuson, almost 1 minute decent Kakrana, Zaya, Diana, and then I woman can someone and I think could you do fear one and I couldn't know so, but transfer Konawa Kaiser not in Rakuni. They do a book on your field. One, I feel so waiting, and my Jimmy, everybody was a fear of crying, send you with the establishment. Okay, but I don't know, you're going to possible. So, you could come with your money to Debbie. Okay, then Kai, your finger, men are now one away. Nana kunya no tiasi we de no issue yena de tintia po ho fefe kama aba ma yanso ye de no ni ma banyam kakra dan se te bia ye de tum aye se ade tutum bia anya no ye sa ne tie you yes yeah that's it papa yes so yeah that's ene won church so the medical ama wanya lenti ya no wahene ba boache agye Otumfuo Hiahene sabe wa ba be pie mu e wo dwumadie no ase na ye hwe Otumfuo educational fund na Ohini kroye Otumfuo Hiahene kroye e na oda ano a wo boa se eye adesua enwumasua no ebetimi akoso na fa nto mapa efra obi bia wo akwanya se otimi enya enwumasua ho enimde na eboa na braboma abrabo na ye eboa na etimi ewie peyo entimpempen de ya ntwaso kakra na ye mahwefo mo so mo kwan na sabe ya Otumfuo Hiahene pempen Otumfuo ewo na akosi bosompra na wotwede ase abedrueye no ye hwe hyehyɛ ya aka ewo hono na dwumade ni nyina esakwa enche bia na kyese ohene di wontena sema no nsia emmo no enti entas ohene empagya ne mu de ne asaba na enhyehyɛ no de esakwa ye nyina no afa de ne nyina aba abesom enyu fidie no emfi asantema so TV nesa wa hwere ade yenkɔ
Yes, someone now. And the mother, I know. Nananom ebe makraba. Mubana mushina. Amani kwa sudeda ahekwa formatri. Namudi amaya urakwaba. On the basic premier certificate for Hiahene. Yamana adahuma sene akwaba. Adujama yamana akwaba. Wahinwa Edmond yama uswa akwaba. Madam baby muchayera. Mulia. Apei. La man she do your driver baby I will be a post for the show. Ya utano ho. Ohine ba chiri hano. Obi a wuchira hadia. Ko chima yasemo. Yasemo. No.
Opportunity International so epiatri. Nananom di amane area na twene bia akofam yesremo na kasa ya na ya fa so amane de rebe ya fa etuda ela ya zabodi e kafa buru fi ma fa chabe zabodi di abuade no si e kula beba meda ase bi ata ata kuru bi meda ase ye wla ta so ewia pato e betumi akasa kwada e kwada mu de kasa do a chame ewia was bai e kwada mu de to so koso achapi ana koso DVLA wana oshe okay Professor Brache Hiahene actually na eto na kwam ene na mahema echai ana sashi aniaso mahene Hiahene wacha wo ya utabi ono aso ana the president ema National House of Chiefs ono ana the president ema National House of Chiefs wacha wo ya utabi get you the show. Them are such happy. Why? No, yes, idea. This year in the life. They are Santini. Okay, maybe I will now. Working 1,000 goddesses. 10 million. Ashame Saka, Ashame Blase. Ashame no, Madam Mute. Now, say, wherever Professor Hiahene Machi, Nananom, also Asabuya, Namayama, and the Madam Mute. They got 2 up for me. Otumfuo, Nana Otumfuo, Otumfuo,
me kafra pede otibai mama bo so pra se ne amuka sa kire woni aya sapo ani wa fabaya aya sika pa porpo me yo ebio esi ai ma so esi na so ani please Antonio fa aya Osama apa onse onsu amatin ọmọ mi tọ́ fún ọyẹrẹ ẹnna bá mi sí nana ẹ̀ yà sọ ma. Viu a batranco? Ele deu uma da. Momento. Tudo na linha. Sim, vou ir ao plano. A maneira foi nada. Ele ia. A gente tá. Hiahene na ebo. Ele tu asoi. Madama. Nana hiahene efo ako. Nana osio ni oja apie. What's it another animal else or I what's a 4 pounds of swore? Anyone know? What's in a bit of one up continent? I am so strapped for, but Daroma. Mama, you Goasomanhene, na dadua nine a year and I yede someone and prim jumedi asedie. Or Hiahene or Hene Bab watch a jay Otumfuo Hiahene, one and a imprim Otumfuo a year no as say. Na medical man and say, what buy him Goasomanhene and I efia sewa and a sabridi and any at the mujamwa will soon a buy yana na yire nana ama bosompra wono so sabre nani adakoto mujam papa Goasomanhene na odi ade afimpinu ene enwotwe no emu na ofiri mu openima bosomede etoso mienu na openima bosomede etoso ensia afimpinu ne adunu nan mu na nananom hemfo edebatu yenwura enim ewo Asantema Traditional Council asetena no emu se anokwasem se de ne yatete no eyampa nana Goasomanhene adane bonkum so nana enya mfenhia aduonum enwotwe odi ade mfenhia edu ensia Aja, I'm somewhat quite baby. I'm going to kakra.
nyama we for kwan ama omo so ahwe dwumade ne kakra sisi ade pempem tumfo abadwumade na so achiache nananom nyina awie nana atena se a sabere wo jeje aya ojeje ye akwaba ensem nananom nyina so amman akwaba se amamani amane ne de eye sana etie nana aba no tena se a ne amema na kwaba sa en amamre ne amane no etie intina dai de amamre ne amane fa ya santemem no ene ye dan na di ama wonso so bo hunu sade amamre ne amane etie sade ye ba ye wo hene anase obirimpon bi yie no edan so sene sade ye sabe timamuni anase obi biara ye anfon odibre anawusika wo enti weidie eye wo hempon anase wo hempon enye ho amamre ne amane ne so we ya daduanan edie nyame adon afikase mu enyi edede be ye yiyo no so doti ye no so a ye de ebasumi ahwefo na eduwa ye nyina yakota nananom echi na eno so etimi aye kama empempen de eja empempen tumfo abadwemede ase a obetnas nananom emmema no akwaba ye hwe asantefo ya mama na asa akan ya mamra akan ni nyina no se nya ne kabo mi efe akan emugwanfo kwowufo serifo ne ade ye nya ne kabo ema ye frɛ ye eye frɛ ne sei asantefo na asa akan fo ye nyina amamren eye baako siteme dasi o se emre kwa nanim na enomebu ho na emu esisa okay emre kwa nanim na enomebu emu esisa na de wom ne se emprempie no wa omsum anase wa osum sikadwane de emprempie no eye the same amamre na ene nyina ye diso se o se first no na okofa bono ene ho na ho no beka se e Western Ashanti okay basi se nchichemu ba mu ye se ye nya bono ye nya ahafo ne nyina so achi krampo no on se ahemfo no ebi se ye besom yewura ebi nso se ye nsom yewura nti akoba sa obon se ebema enoma bi adan so obi a wonsom yewura no obe na adwen se ebi a yewura enoma bi ya wo ye amamre ne amani bi ho a se asantefo anasa asanteman ye dia ene menye ewo meme ha ebi se me ye no wo ha se dia na che se me da so esom sikadwan na mo maye ma adwen se me nsom sikadwan die eno nche na no mebu ho a menye enti obekọ so no sa obekọ ahafo na obekọ bono no bo se amamre no eno mente me ho ase ne no ma bi nti no bo se ensunsuye ba ko mienu bi bo se na behihye empempi yakwa ayiyo asese na ya ne yehunu se kunani no eba bekire ne ho kani a wafrimu no na niema ebua so won yana santina man no mo soso nyema ebua ma ensa dokodoko no bi ye mattress ebi ye dokono ne nkatie ebi ye hanky ne sane ma bebre no ya mama ne ya mane the fit tene na eno no wo ho anasa ene ye de sane ma na beka ayiyo hyehye ye no ho switi me dase won se aware nipa mienu ne ware na samo ware a se efiedie mempo menkano efiedie no na ene ya no modie ya omo sore se de kokot na sa pe na egu no no maji omo ani so na efiedie no aware no eye abusua mienu moment abusua mienu ebehia no omo nyina beko benkrum se ya dihie wo dihie ni so me dihie ni se omo ate omo ho ase se omo pese omo tena na omo ye baako ekru ene eyire na sa netie no moment abusuan beji atum na aware no esi na chese eho amamre ne amane bi edise etumi eye bia ni aye na on se ne nyina no ekire se kobasa ekire se wowuo eni ade a ebitumi atete montem enti eno mebu ho a woni wukunutie woni woyeretie no woye man eno mebu ho a wope eno mebu se oba ohi eye den a nya nemle kura na eno masesa oba de tete no osensu na ode akosi ukura ensa eno mebi wo didi a wotene nchen odi besi pono so ensu obedom eni sa no mani nyina wo bana nkomo sa pepepe enuani bu ho a wope no open wo na wonim ekwan obefa so a obeyaman ye wo anonom die bu ho a wo se wope ye wo nkono eno mebu ho a ni nyina enti no se ekobasa
na se we na niwra afri mu no we no eye epreko etwa preko efise won sori emmabiu na nka de dis wo ye no nkwaye no nanso o mmabiu now se kobasa won se ya na ibu ho a ye wo kete e wosumiye eni saa ye wo blanket ni saa no mani nyina no won se oba no eduru ba bia wo de kire ese menu na da kete ba akoso ye nyina na da kete ba akoso ye nyina na de entoma ba ako ekata ye ye nyina na de sumiye ba akoso ni afa adwen ye de afa adwen abeboa ye mam ye beboa ye ne ankase ya brabom eni saa no man na ene de se wo so woni mi identity mu a e kire se wontumi anase mintumi no wonna kete ba akoso so mintumi no na kete ba akoso na mom ba bia wo kɔ no enam se Nananom ame ate ase se eye oman foforo na se kuru foforo na wo kɔ ni nti no me de saa no mani nyina be mawo na wudra wo nso no waye den a wajam ho na nso wakai se wo dɔfo ana se wo beduru ho na nye sa afi no wani so ayo ntoto oho bo asem ya ma ba bi kura sa da no kura so nya adu ti to so kura ye ma bi so de ba kata ho tofia be du hanke be po wanim nyina sa pepe nti e ba sa bo ho se oba no wo de sa no mani nyina no wo de aba e bo ho bo ho se empabo aka ho se wo ye na na se e ya hene ma bo ai ni sika kakra sa nini nyina no de ka ho o pa kira se eni die twato ekra ana oyede wade ma wadi nsu aka ho su kombedo enti sa na fi ye de petia kakra abo o henkimu so e de amaw na yamaw e senti ade se wo kono enum se ye den a o man foforo so o foro ka ska be na ode ko na fi wodi sa ni nyina no wodi etua se de be ya wani no enkoye won totom kro foforo no so na wo se enipa mu die anase enisuo no ye de sa no mani nyina ekire na ya na enye ni nyina ane ye de ma anase be bisa umpo so na mwisi ye wie na wane wani asa chama ye ne ba ye na no adai obi ase adi gya ne kwan no ene nya ne asa twan woni a chama me kwa na mpempo mo chakra me kope bi nkan kan tofe no kope bitu manum ai o se ye wo no me bo ho a ebi ti se entuma se die wo dofo no obetuma kase we die misrem mo fan kata miwra so anase emane kura so tumi kase we die ye papa se ye ntuma emie mo fan kata no so o se sebi empaboa eni sa no mane die ya na se nye Nananom kura na o se ye nse o mo mpaboa henti eno no mprempie no se ye de etuma ka ho ne die ha adwen but sumiye no ene kete no ene no mabu ho a ni nyina no so no ye di gum opeti akakra ni saa no ma no ni nyina no ye di gum na ensuo no ene ensa no ene enoma bi na aka ne die abusuafo no momo no ene befa samu na omuso ebu ha motumi di aboa na omode ason ahoho na aban ebu ho nso a saa no ma no abusuafo no agi ni nyina na womode ekugu ho o se enoma ni bi ho a eba mienu ebu o se entuma no ebu o se sumiye no kete no ana se blanket no etumi ba mienu eyesa ye de bi ba mo akọ ni ye jabi enti akoba sa ensamna no ni noma ho no efu ebu ho a wo mo be ye ho yie no omusisi wo mo ho ye fefefe no wo mo so enoma ni bi ho a ye mo bi ti se samna ene ensano ne noma ni bi ho a ni nyina no so no ye de ebi ma wo mo se de be ya wo mo so ye da wo mase wo ma hwe ama ti se enoma wo mo sisi wo fefefe se be bia wo kɔ ni nyina Nananom hu a ni nyina no edi enigye ebeba ɛna enoma ni bia ebeka no se o ma mfa nsom ahoho na ye ni wie a bo ye na wie saa no na abusua no ye bi wo ye wie a ebia ye no memenda esiase efiada memenda kwasiada eduada ne de ya na akɔ abusua panyini ene abusuafo na aka no so mo tenase na mo kansan ka ye bia ebia ewo ho nyina ye wie a
maybe to say insuo no ensa no anonom die ne handkerchief no we say no we ni nyina no macha mabusu ni nyina ya ekwe no de kokai no okay ayama ne yamanya dia no kwa emu odu pa o ana ye bibia so so mu asechere nti so wa me opani bia mana ncheche mu ado ani bebe ne sa enso enya dia benya mu nti ase bia no na sa wore na sa wore enu che ne ya ne e ka kire emrantia ne mabawa ne se montwime mpanyifo de wonim no abisa emu be kirem yensusu ma yenko oman foforo so enoma no yensusu ma ne nya mebre emfama yen me no wuti hei ye wo bi ne maami ya santini ne papa ya santini ye wo na santi ha sei nanso wo ma no twere konkon se won kan ne twi mu kura no ane kasa ma ontimi wo kan wo no ane kasa no ko kan no afa brofo na mfra mu kuro ntimi nka ne se dan no akwa kenkan bro ye fan se twi wo twere konkon on no ane kasa na and like some and like no kume be me tai kura ni nyina nso ye fa kume kura e fa ba be mi ana me de sobo no pi anase ni nyina bebo awofo wonim ade ba ko a awofo no enhye no so epa emma ye nananom ni nyina ne se mi yetwi ni se mawo a efie ni de edi se mutumi ma me ba na etumi sua me kasa sa brofo ni de eye den ya wo ko school ni de ye be kire anase kasa foforo na aka ho eye den ya ye be kire na amanate enti ne so wo ko school na ni chire ni no wo ka kasa foforo a ede ba de nti na edi se wo be fia me so me ka kasa foforo de kire no dabi edi se ye ka ye ni ankase ye de no ene ye ni ankase ye nuane ni ye no ma ye de nyina ya to agu na kola ko school anyamu ade bi ne de ma no ena mo jollof achina anwamo ade chi amuni abomu just emo nko a say man snacks oh enti emma sa no mani jina ani mo indomie Italia ni de spices agugu nko ne di kura to sa kwa no ko du skuma wadidi di asodwane na dana so na adwene ne nyina dade osu nyina wo hu ebi anya asade kalipo ne drinks asa yeah haye mane dodo enemre ubusa obi se ebia apraprensa pa ye dey obi ka so on say da anase maba won mebre obonimu ye because obi ka ka so beifo aduane be na obudi apapransa enemre ne biaba do be ya to enemre ne biaba na me ya apapransa ya me hwe wo ma me se mo pa so fo papa eto se ye menkento se ye bode eto eye den ni nyina no eye amamre ne amane bia ye nuane ni nyina ya to ni nyina twene enso no die nka obato ye ne se aduane a wo maame anu ane de nka wuchi ne mom aduane a ewo maame buti ahone de e kire se wudi a eyeye ene de ye ne yakofa de ye chi ne ba fie sa etie maame m no ebo omo moae so ka first wo bo se ye de ka ye tifi ya mpesie bo de mpesie ne ya bonya drop to hwegu so de momone atwim de nwo aguso hwehwehwam de dede ana bayi bo kra akaw menken ya mpesie bo kra toton ko bi bayi ya toton na wodi outmus wanya ho den enso ne ba time bi tifi edranwi mama me na onu adan ono me fried rice yeah turn up on thing say dey so enti no ebasa ni nyina no hadwen enti no se ye de se yetumi etwe ben na nanom a emanu me nyina no den etumi boa ebeboa ama ye yi sa no ma ni nyina no weye bosomde weye bosomde na onim ya ne yesi bibi ye bosom no wonim ya dane no sa Sasan Kasan ya dane no bosom ya dane no sasan ya dane no oira mayira wonse ya nananom ba bia tete no enam ntokwa na se ba bi ombeduro bia omo tumi bia na omosom no tumi bia omosom no enu nti no se ene o tukọ ba bi krampo na
wɔde ne kɔ se ya nana konfa no che obeye me eno nyankoma de anwawade me bere enti no se saa enoma ni nyina na omsombo enti tembia na ye bompa ya se ne ye mpa ebo ne se ye gu nsa ye saa noma no edi ama wo enti tembia na omka ye ho de pe bia no omoye man de bebusa bia so omoye man enti saa de no esom ye bo esombo esombo maye pa enti saa japade no esombo ene ya dan ne aye no bosom ye na nanom som no saa de no wo som no enti esom wo bo enti wo som no sa wo som no de opa bia no wo de ma so ye de mount ya de da wa koma so ehia saa enti wo bo oho ban na nanom wo ye we enti ye som no enti esom ye bo na be ye bo som ene ya dan no ene ya ye no bosom ana se me som a esom me bo saa ade ne da wakoma so eboa wunti no eda wakoma so enti unni hu agoro esom obo atiase ene na mafuyi yesi akwasi burani di no ma biaba ane yasesa enti eye esom mebo yeso eye kise esom a esom ye bo na unse atiase unse ene mem ye niema na yesi enhu hia ye to atwena no kwasi burani na afa no wasan dane no no de package foforo ana label foforo afa ho no asade ababia ne fufu a yedie onse de banchene board ye ya to ye boa no awie ayiyimu abane ade nyina enwie wom ne ade ya wono bodrum adanda na mana fefeko kamade onkwa gusu adi ena fufu adia ena ne wa ya ena fifrete wo ena babra ho abawie kana ntimi ni ena mfan kwesi mi mewo fufu da sema mi wi a enya ade ameka se afufu me da metimi adide wo se mi de bia kwesi boni akofa ena no se ye fufu pada banchini board eno ne de ya giatum epe eno eka ni jaso edi na broni ba na akoye ye to ba akodi ye fufu a ye wono waduro mu no sabe enti ye di ye ho abra na ase de na ye haye eno che da me ka no ye ne de na esom ye bo no ye mane nye yi ene sa ba som obi mombo sa enti ne ye bo no bosom ye bo no bosom ya ti se ade no ti se emwa enemre kura ne se eto da otumeti yesi na fufuo no kura no na wudi mebra na ne ede yare ba ye beto ye nananum ye beto ye nananum aduane a omudi a anopa wie nwumra ho mache da suom edi fufuo eto da mitimi di fufuo ansan ma ba adwuma sa enti no kwasi burani ni die no se ye nuanum ye papa no ye yere no ye manom a omanya kwan wo matu kwan wo amanfo man so ahono kodura ne mra esom ne bo enti ye yere kete mpo dono wo so ope no eno ne di se wo ye dono wo ope no ene di se wo ye unkoduru be unkoduru kuro bi so na wo ho asem no wo besini kuro mani ni eja wa ase ye de wo pa Davida ya ma akwan ma wonye sa ade no nanso Ghana memu hwe ye ne akokwa akofo mo aba galam se mebrebe esi etu esiti se wa okọ memi framansie me framansie amansie central me fra amansie Jacobo tina ho afi okola ne dance pelo so mo na am ta pagelicates mo tiri sa ne de wo mi sa na mtie okay empty China ni na wonu wo free ni krom ebesi ne kwose amansie eponimu na wokotu sika kokwa na se wo ye galamsie no wote China no no wanim se saa amansie hono so wote fa ho a epo bi wo ho betuma atu agudi wo ma se na ye kasa ansa na ohobwo ebe hunu monchemo kan ewo kuromo no na kuroba na akire no okay emme bi yewura ka asem bi se mokwa mose mokwati galamsiefo mokope na emrantie na wono wo kwadi pa na bosome so ana se na woche no ebia yama ne kakra wono na wokochi na kotu afidie na esi ho na abrantie na wo hwe sebi ne hu asia ye fi na wo gina ho obenye sika to se afidie na esasase obi na afa no ada na de ofa no wonche wo no eho ni asem no enti wo be ko no na Ghana ni yati Ghana ni eja China ni ne man ko ni kuro ana ya hondwe ha
udra hundred China for restaurants a walk on eja so wo pani akwa ni fani bonkum nyina sisi akwamu se ba akwamu fani bibi China I said ni bia me refi edin no e no ma bia no boyi ana mo bibia nso no wo hwe a omo ntro ye na e no omo de guso sawuti o sawunti o emfa no omo ma men baby ombekọ bia omo portrait omo sana me brofo bo omo da omo niam na edi ahwe de yakata so ne yefo omo de aye hwe yewra nana Otumfuo Hiahene papa no abodini ne nguma ekita no nyasam ketua enguma anasa abodini ekita papa so se yemfa ne se ekoye ya no bia se obeka se ko obesom yewra no sebi se yadan ko obeka se bosom no oba besom Nelson na nam se sikadwa esom ne bo no wonim ono ani di enti no so enti no ama sesemre no ye ni ankasa na busa etoda se Otumfuo se wo se ono ankasa wonka okoduru baabi na so wo poto kakra hwesanye esi ba yebra na brofo die etie bro ni bra eso empre dodo sen na wo bohu se yewura wo poto na chese baabi akoduru no na chese eho no edin pa enti na de niam ye ni ya de no ensom yebo hwe Ghana ha na ye wo no yesi se wanka kasa foforo ana se wuntumi se brofo na na mfa se wo mu ne bedi yeso enti se uye nipa wodi a na ukrom kasa na obeka na se asantia na obeka na se twina na obeka enti se wodi osukohwini ana se wobon ma ye de uye bibi enyeyi na obeje di se enano me call hospital many year na me call surgery me call remeni so kakra me do na doctor no ebisa me eda ye de wo me nam so ye wo me benada eno si me date nam so ye wo me ojefo bo so me da etoso aduonu enwotwe afi no ohwe me can you speak English Mom's asked doctor say me ya kan ni o me ya kan ni ba ntime de me kuro mu kasa na me ni jimu enti no no na me kan so dia sho abaya kama te saw pa na wo ka twi mu twi se so jese me nam hoyi metuma me kodru ba bia emprem pie no ya na nipa dom no enipa pie ne so omo ni se ebia akankasa menti o se ade na mikoto se de na mkoyo wono wo beka ukrom kasa na kire no wono wo ka brofo dia kire enti wo no be se wo ka ukrom kasa na se wo ka twi no anse no wo se se enti no yama no mebo ho a ye totwene nananom de wo mo didie no wo beko wo mo beko no mo ko no eno ma no mo di je kire no se ye to ni nyina to atwen ebe ye gan ene yesu atumi ahwe mo achi etipa eno ma ekoso ogoso ene wan kasa wani ahemfo ene ahema wan kasa no ho no enti enye ode se wo ye bibini ana enye ode se wo ya santini enye ode se wo ye twini enti se broni ne wu ya na se wo broni kroma eno an se ya hyehye abrofra hyehye wo mkoti ne wo ho ahwane na ye je wa ba betode adaka bia ba bi so ye wi a hwetire sam ye wie ekọ adenti tembia no ho ya na mintumi hu abibifo na na se Ghana fo ana se ye ne ye de no ti se ye bu ne se ye bu ya de ne se enya kasa sani ye bu no ya de enya kora obi de ye enso ye nya de na nipa kwa na okanfo sane de ye ya de na bi no mo abefa ana ode kakra kan ho na wasiesi na na ya akona hu ne ye wo fe ele said wakoto ntoma na wo pam won se ya telefon mi ba ko pam wotum se efe papa oba ko so pam ate se tesa enyenyenye sanete ye emwa ya ma ye ni koye de ho ne ya kasa ye ya ye betimi aya ma na ya kono aye fe emwa hwe etoda na so chechire ni ejina dem na so wo kira dia senka kasa ni nyina krompani ye kan ye ni ankasa ye krom kasa ade no obetum atiase yi na wo twa wo tuma twuru ni yi etoda wo se teacher ni nasam na wo kan wo ntehwe now say do say ye Ghanaian language school
ya mo friend yekosu na yi time so se be yetwi obuso obi ani age ene sabra ne ma okwan e ma che se wo mutowo kawaru kasa no se de obetimi bia so obi an tono sa breka kan se don hwe ba ko ne de yetwi adisuana obi an tono bia etimi ka twi no enya na hoto so se de wono ape every phone me be social and can English no crowd ejai obo me ne sa English class no kasa da na wan kasa no wote wo man mu no wote ukuro mu no na ba bia okosua de ni ya twere say speak English and I say learn to speak English we nyina na efri we nyina efri fa je asante me mu kwana we nyina efri ebesi so ko Asia continent a wono no ne de so ebudisa eno ano no wenim we no wenim a wenim say osore a mo sore na mo no musuro na ebia India fo na ho ahwane no mo som na dabi de nananom beto ye no eno ano omukurem de nananom beto ye no ana ade ba kwa ye me an say nananom no wo ba ma kira de different bia o eye papa no mo de ma yen ade papa no de ma o wo se menye we uye we ya say na beba menye we kanetete no na ema neni ankase ya sori wo ankase obe prepare krom nyina kama ene de enibia benti wonu nsu ya gatam twawo otumi ye nwura woni fie wo se nsu to na no wasesa no de abegum ensu yiri ne nsu faw na hwan na wo prese wo mra no mi wana wo ha ho are mo me yenso de woni mu yi na yensu anananom na yeden a se no mo nananom ekoe na omudi gya wom no eye saa ewiase ne de asase so no saa ne tie se de be omo nko no wakine bi no omo ti emaye basa yankra ya mamremu eye sebe ya wakine bi no nananom eni wonom ne ye hwe ekire entimi enye basa ahai asantemanso TV yede nana akwasi bosompa koso oman hene ne daduanan ayiyo ho hyehye ne yede ensom wo no maka akire wo se owo ahene baboache agye Otumfuo Hiahene na emprempren de wo se yewura nan mu ewo ayiyo no asenti emprempren tumfuo dwumadie no ase no ene wono hyehye bebre na ewo ayiyo yase mamani aman ya yento na se na ekoso ewo ayiyo na se yede ne nyina so ekoso sompa ejana mesamra osubio eya na emprempien chebe de dwumadie no eba na wie ya no fi se bre no ekona nemu kakra enesa aka sima bedroom yenu bi na nonu abokuna ni nso de no nsia emmo no tie nche bia na wo so kuna ni no nsia emmo no adai yebato da nanom no kuna ni no obi a esi a nani da ensuo mu pa nani eda ensuo na wo hu se ye de ba ye ni ankasa ye ho a yamfa nsese woni obi kura ti woni obi ti edan no otukwan a obotum adem onko obotum adem unsuro nenso emprempren ya beka kira wo se enipa no waye se o se ehum wakọ baby foforo sasa ne no mapi etumi abem de ya na ewom ni se ebasa na ye momo esori ntem no modidi ntem ye wo amamre ni amani bi wo hɔ a edise yutumi eboa no anase otumi eye efa na didiem na adwareyem o de yemfa bibia kwan wese abobe no nsia empemu de ko na wura na se wade nya o dofo a oni wafiri mu na nko a wo hye dware na wu dware wo yemba hyehyo so eti ebasa we no edom na etwa ne ho ahia edan ne kwampo na wodem no isi emampanyifo mebre amamre ne amane mebre no se ebu won so a se no nsia bo a amamre ne amane ne bo ho a wo ye enyeyi enti edi se wo ya ansa na no nsia abo enuntia yedi edwumadie no eba na wie ye no yenhwe ene emabu no bebre ena megidi so mu bepie mu ewo nana ayiyoyi ase adisuade bebre ni achechim ede achemegidi se amamre na course no de e kame ese ni nyina yetimi achechim ede ache amayahwefo ni yetiefo etimi atene nyina ase yede dwumade ni nyina eba na wie ye na wo se nya sori so ebi se kunani nya pagya ne mu pena che se dwumade na ya aba na wie ya enesa efutu sendu wo honom ema emebunu no ana
sitemi dasi on se me kasa mu nyina no de anam kasa ade ayem de ne se ye ba ye nyina ne yenti watim wakam yenti ye ni ayibia ade de ensiemu de eye den abon se bebe ba ku menu bo ha na tetema na obon se sa edin no aba be kata bibia eso na we nso de emrante ne maba wa no wo kure mu no anokwa omodi omhuni eno kire yewura wokon nisu ane ne pan senia no osi ene omotie ana ne nyina echi no krampo no eno so ekire nyanya ne ehu bia etumi abo omanfo ewo ho efise obia na anwene se nana na se yebodwa nana ne ho dendende wosi krim enti na we no ko baa na chese wo edin na edin enu nti no hwan wo pie no o maame akasa kiro wo pie no o papa akasa kiro ewi ase no si ye bodin ehemra enye ene bodin tu mra so bu so eno so enye enu nti no wo bia ehwese bibia bekoso ni nyina echi no so ahobambofo ewo ho se wi nananom de ani firim a aban so edie so ewo ho enti wo ye bibia na ye do betum ade obeye bia ye do betum ana nananom so no amamre ne amane ne nomo omde agu fom no wona wo so kokko na na se yesen krampo na ade na opese o ye ntumi enya ope o ye de ntumi e se ya ma okwan e ma o mese sa no ma enti no ye de aseda ane ti se wo ma ya ade pa no munsua enoma bebre emfemfim na enipa wo ho a wo nso tumi boa wo ma wo nso tumi toto no ma efise owu de omon kaye owu emma omon kaye obi anim ada obekọ obi anim enti wo toto no ma bia na toto no kama enti wo ma ye yewura eyen pa ma ye obia ato abese no enti emrantie ne mabawa no ma ya de amamre efe hwe akwaketo hwe ni nyina so ekirimo ni nyina so ekire kasa asa na mo sali nyina no ebia so wasekire ebia enti no yensua bibi frim Shiva yemim akasenim enso etaye chidwumade mu pa yendie ye de concrete nko na esi adan ahodo ebi te se factories ebi te se companies ebi te se school adan akase schools akase hospitals akase te se bibi bia yesie bia de mesro fabadan Shiva yemim akasenim na yenya na sa emfa emma na entimi enye kama papa Tesedini modu de bia me bopan mayam from so Shiva yemim asakenim Shiva yemim asakenim na de kwa mpede da fom semene ya cha kwan ya man gana mu haso behu okọ Israel nso so ewo won sabetime akan ewo eho no na ya de na de na msade concrete nkwa na esi edan no ntino hu sa dan etiapo ahodi ewom edan be so mfin hia wo ha ne ekire kura de etia na tie enso beto awia na bebo from na befo just den edan no tetebutantim so wosiwa ne so wosiwo entemesro fa bedan na yensi wo dan hodo na pese wosie no emfa emma na won so kuma intimi entobo yam papa Santamaso professional photo studio grana ko kala na adabov school complex limited enwuma ko nyina aya adoma so yase ne dwumade ensom sabe ye hwe dwumade no akaka krabi ne dwumade ne nyina aba na wie ye edon no de aso a ene santi kakrabi na aka no yenko ne yenko hwe na yesan emra ye ba dia kan nyina no ye de besomo ama atimi aye kama ha aya Santamaso TV
no wife, I know what you come on, my friend. Accident from that year so about Nelson and Military Training College, representing the 1 week observation or 40 days of the live for the cash media was live media. You can keep on liking, commenting, and sharing. Otumfuo Hiahene, the great kid who just passed on recently. Live bulletin on cash media. Was live on every media in Ghana. So my whole camera. She's in a total state of lasciviousness, mourning the late husband.
Pastor Cashier, welcome. Pastor Cashier, welcome. Pastor Cashier.